Media minimum I can go American home. Yes. A yasuke actually the year on here. Semi mamu any gas. Everybody say what's in India? Kasamadina and with Jesus Christ. Amen.
kasa. Abraham Yakobon kasa. Isaac Yakobon kasa. Israel Yakobon kasa. Everybody kasa o bibre. Ma adina Jesus Christ. So bijina ha enye ne bone mu emperifo se bone kra ekro ye nyina ya mame ya nana ya nti ye nwe bibia ene ne wada ne sabe busu bonjo ye jina he ebomba mafo me mame me nana e ka ho ya busu ya no ye ne se
free no na ebusiafo no ema na chia 3 cedis ememe chia 5 cedis ya na yewie na yetina ase ne hu se yesa enhwani ebusua no ebusua a meka ho ye ya kese ebeka ye ho ambo na bibisia yen kase ye ebusuafo kwenti yakoda ase obi be ya yakoda na ase ye bia ne ye 3 cedis ne 5 cedis ne ekọ ti mu se ebetima ye bibia bo abusua no eti ampampa abusua no ye kase ya sa ya ampampa abusua a ya abusua no eti bibisia na yakosra ya busuafo no ya kasa busuafo a the immediate family ya maame ya nana ya oda wo sesie ne ma na yakosra wo na ya baaya ye gina ha yensuo enaka eduo we na ya de ma ya maame no ene ye wof a ya nana da ne sa benkunsu e wo mu se nsuei owo bi obeba abesumye no ye ma ne bi no ti ye begina ha na pampa de shi rojo sa ye free pampa de shi ye dosu pa pampa for gas for man beje se ye dosu na omo e wo ha eno omo eni ha omo mo twa esuo po omo nyina ka ho beka so mpo no suma ye se ye meka asemwe enchire me maame no eye meka se me di me maame rade ado so na ye kani ti ye meka asemwe enchire me maame ado se nsui die omo bi oba ba sua no ye nsuye na ya fa so ya ho na ye begina ha na ya sam ya damas abusuapani anem nini no eda mo ase wa ne pepa mo abegi kese ye hu bi da kese de mama ya abusuani ye ni mo ate pa eti se mo pa ti da ba ye bi anu e wa ma na ne titiri ye o pra o e ni ame ni na ase e no bi anu e ni ame di da mo mo ya ni go shira mo wa ne pepa ma ya no Some good road. I try to say one day I can wipe. Yeah. Nana papa bane etwibu asia ko
abusua nyinaa mesremo enidie kasa enwumre nana edikan abebo amane enwumre semu ya ha madawoma mumusa ya kwanso de nanso amane no a na enamu yi yenim saka maboa mo bebusa ye bibi aso sabre ya akoya mane efise nana edikan achre nia entia enemai ebe fidua yi mu enwe danana nom semu yen a enya boni bi ya maame ya dishia ya ba ya se ya nana ninti maame Agnes Pokia aye nyina ye ni mo no efra no maame abra Pokia ninti na sa abre santin ato aso ne ma kese fefe ede be pie nana no papa mafo enemu ya maame na kakra ni eno twa ne ni we ban abusua akopa baabi de ya se ekotre sabre ya ni ya se abefie ebe ma kesefo ensia wa mo yerenom ena eto muntasuo agumenu yi ora wa mi da kon ora na afi ora ko fi kakari ora kwa mi ampiani ora kwa brancho ora kwa branchman emema kesefo yi omo yerenom eme yinie ora na afi ni re madam Felicia a free Santro Coffee ora Coffee kakari na iri sisa agos a free fenso ora kwami empiani na ira tatiwa a frantwa ora kwa brancho na ire penny evra ata penny a free ampaba me na iri esi a free wasa Jamai ora ba branchman ke chire ni abre bramai a free wasa achichidie eme ma kesifo esi omo yerenom wo mo si wo ma se omo ma o ma si e fa ni koto empaso watra enkasa ma ni Pokia bebe bi eni wo okuru ni wonti na be iso ma tete atra Yabi, amaya mi boy mudi. Almost every kuta almost you. Sabre, woman say, or better than anyway. It is a swan in you. And swan at you, so the best. Not the best here. What Persivia, or Barbesiva, as a sword in Pia, and Tune and Numu. The Bachana by the say, Mammy. And she, no, maybe I need to ask you. Omamesiwa mami Pokia titiniba preveniba na ni ati odum life obo etini nsimu nyina anso ani ati omusu nim de efe etime yehye kama mami Pokia etitwi ni sia wie na so nya na nka adwoa no oba wodi siesia ne ho asana wetimi akọ beebi so anwachi mami Pokia okutale tare true awodi ko beebi so when we are as a man Pokia Pojarie, a man so a massy abo brapa, a dear Potosova, only to Amba brapa, all my so sheer boom, almost a man Pokia, on ye. But nobody's in a musi. And so that's a bar. But brapa, almost sheer boom, Robin Mama say a pagano. Man Pokia preventing. Odre da wo besi bibi kakra niti so adiama amayi nyina se o mi sa nyanya me ya se mami Pokia ati age no de esiesie no ho ati age ekwa jaye okutani to beta okutani tayo
ni sabra e sham awudo bebre e hyehyɛ ho ante age mense ante age efa sa ne me nyina esiesie no ho adwaye ante age kwa adwaye na wo da wo se wo ne ma no ko shimie ante age kwa adwaye okuta ne ntema eje wo hyen ekofa ebensi ante age efefra no fa ko le daaye ni to ro le tu so bi no ho obi adole me pa no ho when we nyina ni for the water all the good is so much na wo ho ni ku ne bauda ante age re so ko na fin e ka re no ho e bi e bia ante age bi siesie no ho asa we fre bi ayo ba no ni nyina e ka ho ni tell what you dey shape the aye e ka ne ma no ho enwechi ante age oba be siba ansa na tete for abesha omo pint no e just what na hwe ni amo na mo asia ka ho ansa na ante age ne pint ahye na ase we tutu ne ntima ye den ebuso ne powder awodoa ehyehyɛ ho ni spray awodoa ehyehyɛ ho emeri say obeto amasi ofia no we mu say na amasi ne die pue oye premeni etinie ma eso ba di siesie ni hunyina emabawa enum ye sian wo mu nyina ahyehyɛ ne me kama kafe nyina ka ne me ho ebabawa si anti age ebie ne be so a ye wo bia obesiesie no ho asa ne na koto e pa no so enu twa mo na na papa mafo eme ise anti age de busia kesie na busia wodam na so pa ebi wo dwage ebi wo dwa so ebusia kesie omo nyina de hye konkron eti na bi to omo snap pen to fry na omo de ma ebusia ekofa omo se every much ba ya no so omo nyene afa enworo ye nsa na be jira ha no ma ora da ko ora anafi ora kakeri ora piani ora babrencho ora chimakeche wa mo yire no eme no obusia nyina so di ne emeleti wa mo so de sanye na nyina ebra busia se wo mo nye no mo fa ne nyina esiesie omo ase ho ne ebejira ne aba ne no eda mo ase
kasa na mate ni I did you all dear to quote him. Mitra my name, and you are my citizen. Said ye bay, Monsobusia, money I saw, yet in Yamini Damasi. Can I be a ran and care, Pamaye? Yadamasi, some idea first war. Mossy and Yaman in time, but chair, and in the best Yadana. Mora, and my bow way to a ya. Oma Bua, Woman said, dear Mammy Pokia, I will mamma cratch it for, and then yes, I form all my value woman who are cratch it for new rubber for. The assessor will be a constituadano. Papa, you probusia, one so obey. If it's a man Pokia, I shall woman when young. It is almost a day, as Shannon when young be. It's near money in a Babaroso, a Torama to Nuabusia, or Tampa Baby. Number baby. Never away. One saw my boy woman. Tell almost a door woman so done less respect. Woman day, man. It's the other one say, I mean, go shamo. Ma na ababe chama mo se bra ye jama me kwan kra sabre already ma na hu ho ewo TV so nyo mu nyina ni de because of COVID-19 o mo wa manane no entimi ama esan say ya tutu airport yes sir so enyanya me de
yɛde abotre ɛbɛyɛ lady yɛ no ma bibia awie nkumudie da mo ase but you say can be you. I do have my maka. Okay, one bit me at another pay now. Because I can't 12 is over can be no waiting me at that. And only the ye mammy. I know I am my no. That's a dose. Now, when I'm betting quick, maybe I'm a car. Moving can say when you Indian country, no one is you. And any idea and Asian. Yes, so quick. And if I didn't see ye, now we now by maybe I should possibly do a life. Your double, yes, Christo. Unim send ya tea, Umba. Obieni ho. Any da swing in a no jail. Tibame Ukwe. Yes, no bambo. A hoarding and quatenti a hoarding womb. My emumanya ye, my ye, will be added to make dear Biara, or baby Edino. It's all said. My uncle so. Yent me soon share ma. And no nana no ma. Where you won't chill. Mammy, who many say, Auntie. Man, Auntie, Cossa. Here, dom, they are queer. I can't calanca, they are catch the. And this one make I who be any who be. Your George Nikai, Yamin Fowls, go over for us of you. Ano pay ekopem ne numre a yebetu nkunya egufom empai wone so kadifo ne kwankyerefo ne wurade onyame onkonkro bedi enkan ewodumedie mu na bema ade nyina ene asomdue ene anunyam ehye ebra yeja oba pani ekwen ya besredi a ene de ye bisafi wo ne se obeti wiemu amaye na ade de beche ne tibie de bimei ema ewie konudie papa yesre obiemu se oba pani ayiye nti nipa bebre fra kwatu mu na kwanu eba okadifo ne kwachefo ne umeni mukaye afọ obibia bedra sudue mu eni dumei enwie asudue mu bedra numre a etutunkonya na yakase ene oni ene biye edo aseda no ayiye ama eda wasi Yesu Kristo timu amen amen wane ya wana jepa Whoa.
Sashaya Yenara. Ọ̀hẹ́fọ́ òwúdú ẹ̀hún náà ọdí ẹ̀yí ẹ̀ ń bọ́ ní ti sẹ́ nígbà ẹ̀wú ẹ̀ ògùn ọ̀sẹ̀ wà dá 789. Ọ̀hẹ́fọ́ òwúdú wà hàn náà dé ẹ̀yí ẹ̀ ń bọ́ ní ètí sẹ́ni wẹ̀wù ẹ̀ náà ògùn ọ̀sẹ̀ wà dá. I think this is a life well lived, and we will rather celebrate our mother rather than to mourn her. 90 years of both good and bad, but in all, the Lord took her through. And today, we will celebrate her in the name of the Lord. Mene oche Awurade asɛm bi ɛfa ahodie ho freedom. Yɛm sɛ Ghana ha deɛ yɛka freedom a ɛne yɛ ntam kwan ɛnwa. Wohyɛ yɛaban mu ahyɛnsodeɛ akɛseɛ ne yɛ sika a yɛdi nyinaa wobɛhu sɛ yɛatwerɛ so freedom. Ne nyinaa sɛ mmerɛ bi a ɛtwam yɛkɔyɛ nkoa ɛwɔ baabi ɛna yɛnsa kaa yɛfa ahodie. Na fa ahodie a mepɛ sɛ mene ɔka ho asɛm yi deɛ ɛyɛ fa ahodie foforɔ bi a ɛno no yɛnya ɛwɔ Kristo Yesu mu. Ɛbɛ bi mekɔ ɔpanin bi nkyɛn na ɔyɛ obi a mfa sɛ ɔwɔ tumi kakra ɛwɔ amammuo mu ɛna biribi kakra so ɛwɔ ne nsam. Na mekɔɛ na ɔne obi ɛkasa ɛwɔ fon so. Na ɛkwan a ɔne nipa no ɛkasa no na ɔka sɛ mede me ho obi nhyɛ me deɛ me a mepɛ na meyɛ. Enti deɛ wɔhwehwɛ sɛ menyama no ɛnyɛ adeɛ a mɛyɛ den mɛyɛ. Na ansa na menya ne nkyɛn akɔ no so mekɔɛ na yɛse wada kakra no nso so ɔyɛ obi a wada a yɛnyame no ɛsɛ ɔno asɔre. Enti wɔsɔre a me ne kɔhyiaeɛ no na ɔka kyerɛ ne nkurɔfoɔ no baako sɛ mommɛsɛ ho no ɔbaeɛ a Guinness nam so na sina BS na so no. Parce que wonom na wonim ensa no am se baabi. Parce que ɛne woti yo. Parce que ɛwɔ kwa bɛ so. Wo se ma ya. Metimi ya ensa no. Ɔka kyerɛ me play sɛ ne sika a wonya nyinaa ɛfa ɛyɛ ensa. Ɛho na ɔspɛnde no. Na anadwo a wada koraa no ɛtumi ka ne sɛ dwonsɔ no na wasɔre akɔ no bi ansa na asa bɛda. Deɛ nkɔmmɔ no bɛsi yɛ deɛ mede bɛsi ha. Ɛna Yesu sii Yudafoɔ a wɔgye no adie no sɛ motena m'asɛm mu a woyɛ m'asuafoɔ ampa na mobɛhu nokorɛ no na nokorɛ no ayɛ mo adehyeɛ. Wɔbuaseɛ no sɛ Abraham asefoɔ ne yɛn na yɛnyɛ obi nko ada. Ɛyɛ dɛn na wɔka sɛ wobɛyɛ yɛn adehyeɛ? Yesu buaa wɔn sɛ mereka akyerɛ mo nokorɛ mu paa ara sɛ
obiara oya bone no ye bone no akoa na enti se oba no ye mo adehye a mo be ye adehye ampa menim se mo ye Abraham asefo na mo hwehwe me akome efiri se masam esne mo die be hu no aga ne China meka na mo ye die wante no mo ja no nchen ogwa se no se yen agya ne Abraham Yesu ka kyerɛ wɔn sɛ mo yɛ Abraham ma anka mo bɛyɛ Abraham ma Awurade asɛm nkɔmmɔdie yi a ɛkɔɔ so yi sɛ wokan toa so anaa wohyɛ aseɛ na wokan ba bɛhu sɛ owura Yesu Kristo ne nnwuma mu no na ɔne nipa ɛtaa kasa ɛna ɔka fa ahodie a ɛwɔ ne mu ho asɛm kyerɛ ɔno ne nuanom Yudafoɔ a ɔmo agye n'adie no ɛna ɔse nea ɔbɛgye ɔno Kristo no adi no ɔwɔ tumi sɛ ɔma ne yɛ ɔde hyeɛ ɛna wɔn bɛka sɛ owura woyɛ ayɛ mfomsoɔ yɛdeɛ yɛyɛ Abraham asefoɔ yɛnyɛ obiara nkoada na asɛm a ɔmo ka sɛ ɔmo nyɛ obiara nkoada no wohwɛ mu yɛ a na ɛnyɛ nokorɛ Israelfoɔ akɔyɛ nkoa mfeɛ bebree ɛwɔ Misraim ɔmo kɔ Medi-Persia amanfoɔ ase pɛn ɔmo kɔyɛ nkoa ɛwɔ Babylon asase so pɛn ɔmo Midianfoɔ adi wɔn so pɛn Amalekaifoɔ adi wɔn so pɛn Palestinefoɔ adi wɔn so pɛn na saa bɛrɛ no a nkɔmmɔ no ɛkɔ so koraa no na ɛyɛ Roman Empire ɛna na edi Israelfoɔ so ɛnso wɔn sɛ wɔn nyɛ obi akoada ɛna Yesu ɛbɛwɔe asɛm n'anim akyerɛ wɔn sɛ ɛnyɛ ɔdehyia nko ne obi a obi nhyia no so na mmom ɔdehyia ne obi a me Kristo me ma ne fa ahodie na obiara a ɔyɛ bɔne no ɔbɛdane bɔne no akoa sɛ yɛde yɛn nipa to fam no yɛahwɛ yɛn ankasa yɛabrabɔ mu ɛne nnipa bi a yɛnim wɔ mu nso abrabɔ mu a wɔne me bɛyɛ adwene sɛ yɛn mu bebree yɛba bɛdane bɔne bi akoa ɔnwontofoɔ bi a na wɔto reggae music yɛfrɛ no Lucky Dube ɛna wɔto nnwom bi wɔse I'm a slave just a little slave wɔse ɔyɛ ɛnsa akoa ɔno nti na ɔyɛ ɛnsa akoa ɛfiri sɛ ɛnsa ɛna edi ne so ɛnsa ɛna ɛkyerɛ no nea ɔnyɛ ɛnsa ɛna ɛkyerɛ no asɛm a ɔnka na ɛnsa ɛna ɛkyerɛ no baabi a ɔnna enti ɛnsa tumi kyerɛ obi sɛ dagatam ɔbɛkɔ na ɔdam ɔne obi ani asɛm ɛnyɛ ɛnsa nko suban ahodoɔ bebree soso afa yɛn mu bebree deɛ ayɛ akoa a yɛapere a yɛntumi nte yɛn ho na saa suban no ɛna edi yɛn abrabɔ so ebi ne abufuo akomabɔne nneɛma a ɛmfata ne nyinaa abɛyɛ nhyɛsodeɛ a ama yɛn abɛdane nkoa mekae maame bi a na me ne no yɛte kumasi fie mu maame no koma ne butumi fu na watam bankuta ɔde abɔ ne bɛtirim po na apae na ne nso te na ne ba no mogya etu na ɔno asɛ atwa ne ho na ɔnsu ne butumi fu na watam ne kunu TV na ɔde ahwe fam na wasɛe no na ne nso tete na wanu no ho ɔpɔ obi ama sɛ akoma no ba a ɔne ne ho akoma na ɛkyerɛ ne deɛ wɔnyɛ abufuo no ɛna ɛkyerɛ ne sɛ yɛwɔ yi ebinom nso adane akoa ama mmɛmasɛm ne mmarasɛm enti sɛ ɔbarima bi wɔ hɔ ohu ɔbaa bi na sɛ wɔamfrɛ no anka biribi ankyerɛ no a
Oh, Debbie, and you're not the panel on your day when Joe. And so, dear, I would do a brain. After when your member no moon, now and then Christo say, you do no crown, no crown, ever my year, addition. And a crab and once I'm no account. And a crab is because of no account once I'm on a pioneer said, Nippa and young Ressa obey papa. And this are all the obey Christo. None of home, Crono, and no to me, ye did me say, and then one year so, hallelujah. And no tea and obey. Not my soul crying, and net they are. Ye die, mamma crying, Naya son and Munyami. Some Obama Saturday, I and Kai Debbie, our bravo. Says Saturday, and I'm a moon of brother said. A dear, I saw me so much, make to me free moon. Something I won't carry Christo now. Obey to me, Akwame, Ama, Messi. Man of pain, say, when Tina said, now I share now, when this so. When you get that, Amen. Come to your board. Chlebe o campano o nyame. Amen. Kason songo. Amen. Amen. Te me ona. Amen. Tio bon samso. Nada mi kafata henja. So, Nama in Shishi, not in not elsewhere. And then a vision I was shared on this year showing up. Said, I'm ready to say, no, showing name, what to me, engine amount. A man and with Yabi and show so, and maybe be anyone so to me. They want to pay off for the year when before they come up for my work. When you made that Obano of God. Amen. Chama boy, na na reze arei, emia bebeara, seminya ahontoso, merere chama boy. Bosoni asase abo nipa nso wo huni made nyina na twumi ade nyina ye kwamafo nyame a yenkwa won nsem apa ye de no nyama sida ye nkamfo ne ne de ma efise ye mame emiaba yenana yeswa yedishie yasafoba ba pani Agnes Opokuya onena diniye yedawasi emfie bi okon na oban manu benante ati asefa asase so aka waka no wase mpo se yemfi yenkwana no ayemfi hie doson asa transfer na ekodo bi awotwe eno mpo ayemu awokura wo hawo ne abebrese ya mami wa mane dia traso mfie bi okon bra ss wo ankasa nim se ayemu no na wotonsa efra ba pani se omra fie no mekumi yada wase ya ona mama so yeye
Yema mani abusia ene asafo ene oman ene de oba pani odina kwanto puma na twere ho odina kwanto puma na twere ho ene na tiko ne yewe tiko na yewe ene na kwanto yeshonsa ene na kwanto yeshonsa onyame mabofo bishia na ametra musema na to beshia no bɛsɛ hyia mu ɛwɔ na deɛ yɛade ne nipa bi ayɛyɛ sɛ yɛ papa o sɛ yɛ bɔne o ɛnɛ yɛhyia a yɛgya mama kwan onyame ɔbaa pani ade ne sukuu Mama Agnes, yeah. It will cry. I know whom I feel that you have that. Jadi emak wajah orang saya berarti Isa kono Yesus Kristus anti ciwon gire. Jadi wabusia so tomfo mobro mufo nyame a onim owuo na ne bafa owuo mu ansa no kodi nkunim wo soro kono ensa afi ni nya no nya ko fiefo ne de mo se urade nya kompon tomfo mobro mu nya mo fa urade aso die nko urade no anti te mo gire ko ne di mu amen ebeda busia ene mane nyina maye mama kama maye nyamishra mopa ya woni se ebudu na fire pass ni nyina ya ebe pon wa ha e de ahaya shemonsa yikoto nsu yikoto yitu kwan ni ade mo boye ni nyina abran ebe sram non kono pepepe na brewa wo asorofie ho amaye ayetimi ayenentem na ya kese adumfo bedum ya kakra na ya monye late by 9 de na mo why we ne sama ya beda wase onya mishira mo amen amen I go by life for my Mami. Mami asamba bro. Mami asamba bro. Mami ene goja mafu. Ya goja mafu asa. Mami. Mami. Adusi. Mami. Mami waje bitoku. Mami bitomara wa mami. Mami bitomara wa mami. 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 Mami
Adiós,
busia ene ekase obema ejibu asiako oni na busia nya ema ne mema onse wamede siako ene gawe ene wura busia no ba pani awo ye maami ene gawe ọmọ akẹ́nyìn ayé mìíràn ẹni ẹ̀ma nkùnà na maami kásá deɛ ɛnu a obi ka kyerɛ mi so mo maami baako pɛ ɛne maami agnes kopi a ɔba apɛni ɔde hyia bi ba na n'akoma ewu hɛn ɛba eti sadi ebusua kasa nie wɔn sisɛ nɛ ɔba apɛni a ofie wɔne na pɛntuo mu otu a wɔn kuta wɔn ntoma ɛpofa. Omuduku edaso omushenti adie ekwano yomudija omudishie ekwano no omukuta omushina bentufa yomudija yamame ante propia eye yoko pampam ebusia na ekasei yedija yedishie kasisa mame baako pe ena aka no asabre oda ho enu nche omu no omuso kuta omuka yedum re no eno twa ro kuta amore emase enka yedum yedija ye maame ye nana ye dehye ekwan no no ye da mosi adon refu de fakọ
say, Mammy Regina, go to your Pastor Bushia. I am about Penny, Mammy Kirano Usu, and I have someone of pay. Mammy Kirano Usu, you can win back. I saw Mammy, any Mammy Popia, it's for Mammy Pop, any Mammy Popia. Saturday, a year option of book my book. It's Mammy Kirsten, Okuta. Regina with the actual Rovena or Rani Mammy Agnes Popia, Parasa the Antiquity, Giriano Usu, about Penny or Casana. Elamasi. And I am the one in the baby pronounce for like I say. Woman say, and I'm a mammy at car. Woman to come in the soldier. I'm a Pentia. I'm a Pentia, Equano. Don't be your balcony. Mammy Agnes Popia, Equano. Yes, I see the piano. Say no, mammy, the one. No, no, mammy, the down. It's one in the man. It's the 20 cities. Leave the so that the down, mammy, I said, sister, good for the master of Casano. B. Let me say. Mammy, I just spoke about Penny when I'm going to be trying to pay. Then say no. The mamma, one more and everyone, almost share a bushia. Mammy, I just spoke here. The mamma, almost no bushia to her. I won't share one and a woman send my dear to any something and I'm Jumano. And men like a tinker and a chiano. Mammy, I just spoke here. The mamma, almost no. Katia, Mammy Regina Guru, Ora, Bessia there, I'm a Bruana Doris, so Guru, Ora, Ochebati Pita, Mrs. Lydia, Ochebati, and our Mama, Okuru, Nana Yakuru, Oraya from Palm, and our Patricia said she Okuru, and I want to know Bushia. And everyone who got your own, and all Bushia far at the other way, something and on Giovanni, Agnes Popia, and Seno, and Etiano. Men are at a cheer for one night, Omano Bushia, and Etiano. I was sure I must say, Bushia got on my dinner and I tried to come on so family. I am Mammy Agnes Popia, and the baby queen. Nena no like I say. Me mama woman. And for I say, baby, to my name. To come on, she's woman, and I got to say. Like I put in to my year. Like I said, yeah, about Penny, I just spoke to our grandfather. Almost what I say. Then so the Yamie and a year. Then in the engine, but I say. Oh, mammy, no cop. Oh, papa, no cop. That's what we want, man. Then train you. And I'm a play woman who said, come. I'm wrong, mammy, no papa, no. And 12 goes, and 12 years, and a year 9. And what she is, I tell you, I don't say yet, too. I'm the woman, mammy, no papa, no. So I'm a year. Now, where are the woman? I'm from our woman. And what she plays for Kutamantama. Ankana me shewudi ekofa omukuta mo senti ade omudebo ye bi tanya na nakwan no eno chi no ye de kaya na nakora chi re mama na nafo nyina yesi be bi ja ya ma me kwan no ya na nakwan no eno chi kwala isi o $100 Woman, they poor mammy, no papa, no. Now a year, woman, they are poor, they are shadow far. And the area, they can say,
so between me enti de nkwana no ekasa no pe no era mo ase mo na nada mo ase erade odum odum sankatia Saturday ni ma ene ne nsemadu ha omochia nene na no be chere ni amen omoye aduonum yenu 52 nanga so for esi ahia ne nam yeni anam ase akwala ile ge yon church white you wo mo bia so kwala ise ese so mo ye bibie eti nanga so for so mo ye 23 o pitare fagagai Young Sulita, Omana Pine. No, I'm at the Sophia, and I'm Kanswa, F1. If I'm trying to say, I'm at the Sophia. Yo, my name is Sophia, and the baby can pay. I ran up for money, and I say. Neba aba kontana ba ha o mo te bibia fidie no me ya bibia eti na kwala ise arama komaso ma me na ekure kwala so mo na ekure 10 cities yo mi ja o mo na ekwan no era mo ase Madam Becky say, Mammy Pokia dear, or Mammy Trapopanano, or the night back, or no so the night, Mammy. When he had none so said it, dear, be a boy, be a so child, no back.
no beja or mammy pine. It is entry, any madame they can say. One mammy, a young fira, or 50 Ghana cities. Don't be dumb, mammy, a pine and obey no. Sana, a radiable tear, and I'm a Ghana, put your hands and I'm ready, ma. I am so actually when baby for DNTC. My best sister na was in a sickle. Any man Kokia, Nakuma and Radiadum. It's a radiadum from America. 20 cities and so, Nafeja or Mamma Pine. And I'm watching. Actually, only I must have a dear Tawini. Nanaya, any Achimai. Any Munianum, Tina Santino, and then Jomu. Opening a century when you're very pro. They offer sending a mark and then Jomo Montiano. Santin and Pacobos, and the Santin. The Mamunia Baba, Jasomaya, Echi, and Amase, the Mamunia Baba. The man of Punya, the Mamma. Mammy, they say, Abo, Mammy, the Mutitimu. So then I done the mother for Tia or Father and the Mammy, I said, one year for Cantiano. I will not know who this somebody won't hear no question. Mammy, to the tree, so Mammy, to the tree, so Mammy, you have a share, and so tell I'm
siesie ọma se braba ọma se onim life bo ema no ekunu no ene ema na etwemu otwemu mami pokria ebe ema no ema ni kunu no ema no omu kunu no ọmọ ni ema na etwemu ewo twemu hayi Ebuchiakani oberema wesi ako anchi wonu abuchia nyina mo kama so mfemi ema nanano adofo amohye mo nyina mo kama so mfemi mami Agnes Fokia oba pani odihye biba nana kumewu man hina onya de be kro ne pano no ne mama no Wamu kronom ena ato omonda so kroji egu menu mo nsa ne nkasa ema wo mo eye awrade ado okuro misanketia sister no duwa na sister Doris okuro ora pesia de Mr. Chewati Peter nebe papa Sewa, anamisiri ya wati. Ora ya frempong, nyina ka eche na ya ogru bempa. Ememe yise. Wo mu ni ono nka, no mu ni omo nye. Exama me pokia, ama omo maba wa. Ahofefo, enrabafo, enyansafo. Ama omo nya wo maware. Ani wo nyina wo emma. Etina so ma se mami popia enya kwetu obi atu na se wo kwa ena na iso mukuto mu nchio omukuto mu nchio amade ma mo yere no so amanye na mo fama adofo a ewro wo mo emema ketechie fo na ya mbo wo mu bi wo de bi se bi na yi o oba bi anka ho emema nko a aketechie fo enai Enuchi, emele isi omo gese, wama se, mami Agnes Fokia, odishie biba, mami onu life obo, mami Fokia na niye kwe, kreme ni ba mami Fokia, wawo ema akete, ema nyansafo, ema kukodrufo, enrabafo, ama wama nyoma wale, omu so mukuta, wamu kete, omu bedsheet, wamu bobo, wamu sumbia, adaso, emene ise, wamu aso mbeto no, no nyabrewa, no jane na aso to nim life obo, wamu spray, edam. Enu ati wamu kuta wamu ntema, emene ise entema po, aso kodofo, kwani de benya, emene ise wamu kwani de benya biye, wamu di jo mase kwani. Enu ati wamu kuta, wamu duku, wamu shenti ade kwa no, yombijo mase kwani no. Wamu se, dishe bi na wo no, kwa guma ahene, ene wo wamu se. Ebusi ofre monso, eye ebusi kakra, yuko pampala busia, okuta wamu shinawo. Wamu de, eja wamu se kwani. Nasa de, ebema kenti kanai, ora ketia, ora kwa ade, ora, achibati pita, ora ya frempong. Eneme nyina amso mu di siesie o ma se mami pokuya na ode akọ ara ise o mo yiri mu ati ni sio wa wo mo pese o mo di o mo ntuma beba o mo ni sio eti meme ikuta handkerchief that's a 9 akesi onyanketwa mi amekese mi amede ya 9 ememe ise o mo de mu o mo yire no se wo mo ye no mo fa keta o mani wa mu nisuo no pese o mo de o mo ntema ebe ye handkerchief
na se de mema katechefo wo mo kasa no ebe na iso bukuta mo kai dum mami kokia oba kanyi won se no mema se o mo ka dum edi ja wo kwan ni re mema na ni nyina ya se edi ja wo kwan se koda asumtwe mu na se de mema akatechefo mo kasa no na no madawro ma so ma ya de ne empre wo mo ebie Eda mwase. Enye bema bia ni bema na wa ya bia no bada. Ade ka ware. Eba cha mo bale mana. Ani oba wati ni kuna se na ni kuna so ti na se. Na wonye odo wo ho. Na fe wonyi na ka obusuafo de wona ye wade nyina. Oni efre warefo. Oba ni ye be fe no yerepa. Bema no so ya fe no okumpa. Ti da nyina onyamisra na obusuafo na etia no. Oni so try somebody dance here. Eradi adum kro ni sandetia na be ni maduro amochia. Adafonso chia. Na so nyina baba. Wadonso awarifwe. Adonfo awododomwe odonso. Yo. Onyamisa. Operator medasi go nyaminsha. Auntie Mercy. When you the Granima and a Cassay, almost see my pokia, your mamma, Procope, Mammy say, wow, for no Rianum, situated cities, Dominija, or Mamma, Mammy Pokia, a pine. Yo, you come up with a bushia, the atomani. Santi biato eya wo ko fika keri na ile ba pakos na bushia obu professor omotua omochia oro ya beto oni ne dom so tua omochia oro ba kuje sabe ne ile dam pem ne apre oye kura omno bunu ya no omoduro omochia ya ma akwa oro ka keri na ile ba pakos abushia tua omochia you go back by Lucia, I dare tell me. Get on one baba. Let your wine and tell my young. Now, Kurba Papanese or Smash or Prezi, I saw them. Yo, run. I don't you idea be out for us a family. I go post me or send a down for the summer paper. 10 cities, 8 souls of the German. I didn't see a young this one. Get a monster. And almost as so we didn't make my pakia, the mamma, one more year, and I'm the sunny name. And the sunny name, and I'm Johnny, Mammy Pokia. Mammy Pokia, the mamma, I renon, and on my day, and you made them Johnny. Ever says your master, Pokia life, never says your no. And right day, and marry. You are my sick chum, oh my dad, dear. Mammy Oliver made a young train, your man. And your man, I won't say, now, what not. I dare tears also the song my secretary. And I knew. Ora na efire Madam Felicia Central Coffee e ho no free Ora coffee kakari na ire sister Coles ofri ofenso Ora ka mi ampiani na ire maami atati wa ofrantoa Ora ka brejo na ire pani ata pani ofri ampa banme na ire atasumi enu ebra esi ofri wasa German keche ora babranchman
Nene Bapa, Mammy near Kuma Pramine, a brave Pramine, or free was attitude, dear. And then you say, one must say, my nipple here when you are my bro. If it's one more my crutch for, and you're 4 men, and member for the dome for. I'm a woman, you're my wife, and a woman in our womb. And that's all I say, I'm going to say, Mammy Pokia, or he'll be back, and call some and the jack. And right, don't go away, I won't see and buy. And a place of almost a woman, our room, Adiachi, your little shoe, a book of shoe. Only mobile chronom. So I win now, one arrow on the Ankama, me and the say I'm in this year, never in your piano. And Melmano, all my year, and your mother came over Jamie. And yet, channel, almost here, sir. Yes, secretary, he's a no maid a giant. Omukutama kata, Wobubomo, Omo sheet, almost me at us so. Woman tema poor. And then I didn't know my man, almost somebody job master pine. Omukutama spray. Woman ever, almost said the idea, but no. Woman say, this year been a war, no. Now that my woman in and a woman cokia. Papa, my cobush, I'm poking at them also, Shakas yet. Thomas Snap, Ben too far. Domine, Eta, Omase, Mammy Agnes, Mammy Life, Mammy and Yabwe, Mammy Premeni, don't be done a pine no. That's a good mama, a year no, one more Casano. And no chairman. And then you say, one more promoting is so wow. And then you saw moon, and then your market, one of them are one ira. And when that's the room, woman from one day, no one from the power when the woman is still. No one yard, woman, dear, and a man is for more. One better check, woman from every. And we travel, and my son will guide you. Oh, the job must say, my name, Agnes, for care, or this year be. Eba don't be done a pine no. Almost as a pa. The year, Yamifa will see the book of Massum Giemo. Nasa dear, or rather fear, or rather figure calire, or rather pianere, or rather brand joyre, or rather Pabra Achemine. Mammy Felicia, Mammy Sister Ghost, Atantiwa, Atapeni, AC. Abraham Pramine, amazing your man, only Chawama as a pine. Nasa dear May, almost your Montessio woman. Nana Mandaroma, Manuasi, Edamosi, Yamin Shram. Mopeni, Omatua, I'll bet you Anaya, when we are Bushia, Tinanaya, the deal will be out and say. Now what don't we do have on a chia war? And I had a say, Yamma Quaba. Valentine, when I went to me through a chia, and I had a pushia, Edamasi. Honorable, so they don't do have on a chia. There's my head, Omochia, and I'm in a Baba Edamasi. A brand of crab you, 2 of the Biana, now, probably, Sumano, as you saw them. Mancarry Tower Hall. You will see about the bad shape of your Martinasi. I know your mammy Pokia Musicasa. Ye, and then a minute, or Chilipassi, and the Jordan. It will buy ya. Now, wow, so the bones. I don't fear for a tower, how much ya? I don't fear for a chair. Methodist. Sana for so do on chia, Edamasi. You are Mr. Fanning and Renal Secretary. Also tells the say so should have a jam. I'm a pine. Edamasi. Now, for her, the alternative, they are given. I can see it. Edamasi.
fẹ́ mi sàkẹ́tì afọ aṣọ fẹ́ mi ẹ̀yẹ tangas pẹ̀lú òkú náà ọ̀sẹ̀ mi sàkẹ́tì àkẹ́sì lẹ́sọ̀ ọ̀ṣọ́ dání nana sàmẹ́ dùrà àwọn ọbẹ̀ kyia ẹ̀ máa wà wá. Adisiye no a ne gusuo no oba amodrowa baby obi afọ aso femi and sister Doris oba ori abuache na ire papa akos enne bushia papa na maame na ekasa maame drowa hwi esesa bro maame na dampam eti se oba akos no papa eno maame se na se pa the 50 cities mami drowa so na feja so femme oba na nesia man de bushia batia na nesia man say oba be ma ebe wura ni fie abefa ne bata etu ono so yensie ti na nesia man de bushia so mba ya 30 Ghana cities oba drowa so na feja ma me kwan anopai sana bosofo fie fo kasa ma roots na ba ye oni abosofo fie fo nyina se 10 cities eraria do so no ni anamtenya ode share kwan mama de obi atrase na wa so ni fo free cry no cross on for ye
Where do you go? Sabi. Yeah, you're travel. Wow. Amen. Messi, and I ran a Santa. Auntie Aggie, or that will know a day next teacher. What Shenny Pabby pray at the Uncle and get no. Auntie Aggie, I'm a Santa, sit any teacher no. It is a teacher, then also teacher far. A Rama Santa 20 cities. Your DJ. Oh, free was a jammy. Never shed ra or mochia or my man, no, Miano. Nena bush any enough, you are said jammy, overdra or mochia, Emma Moababa. Something I don't baby anymore. Yo, I really dear, and I can't say with anyone. Lydia say, only or raj my get tray, and Emma can take her, and you. It's not say pop, any man who cook here, it's not say pop with an email. The Pentia, Nascentia, dear one, or Dija, Nase, and Bukiapan, and really dear. Yeah, different life. A pass for, and a suffer for Medra. Mammy Doris, Drua, Utina, Santin, and Doom. They say only leave you what the Doris. Okovia will be the and now can run a jay or the Doris. It's the Lydia and the Never get a Chevia already son of them. It's what the Doris drew out. Yo, says so many do in a book. I'm so far. Emma, it's ultima. Where's
Where's why? And so there. Send on another I'm not Cassam. I'm so ultimate. I know I gave that in the Bible. Obesha Yataria, Obesha Yadem, Obesha Comeridu, Obesha Gamia Yabayo, Obesha Gamia, Obesha a few some Numina, Omina Babashia, Omobusa said, now over a day as a severe and a chess, a Busia Eja or Quine, a Debussy. The last Ombusawa, now the actual no more Zampa, Oba cry, it can be say, but Debussy, Oka another at Sen and Anum, a deacon. No one say Ombusa Amania, not the Aboma. I'm in the million, Tim. I mean, we said, we don't know what here. It work out. Eno boku aso ate de obaka ka achiri azuto prumu ujanes asasa na akwa abe ha no ose wadaruma okwa be no oso ba no fani tu no say yes okwa ya no aya no papa tell you okwa che e kasa Be another sense.
Never funny. Amen. Yes, sir, minimum home to see every year. In Shana, 1 hour, I want and I over to Amen. Yes, I did for now. If I were minimum, was your chamber. Sorry, one so. I miss see my grandpa. This is said, the giant crew, and so for my 6 men. It's a 2 child, the Macra, Presby and Yomo. I had no any adunum and son. I'm a child making kind. Yeah, mammy, Agnes, Abna what happened, Nancy, again. No, so me a dunum. I feel I come a house no at their son. That is a dunum and a tree. Opinion where could do I will free a piano. I will swim my woo. I be so strong, Shiano.
ɛna ɔbaa panyin Mary Akuafoa na yɛkya friend maame baabu a wɔn nso free ayokoɔ abusua mpampam abusua ɛyɛ dwaben ɛne dwaso a ne nyinaa wɔ Asante Mountain na awofoɔ yi nyinaa so wɔn mu biara ne ho a wɔte aseɛ wɔbɔ maame Agnes asu ehyira no ɛwɔ dan yi no ɛyɛ Calvary Presbyterian Church dwaso asafo yi mu a Auntie Aggie ono na ɔyɛ ka akyire ɛwɔ ne nuanom emu na ɔbra hyɛseɛ no Auntie Aggie onya anigye paa odi dɛ ɛwɔ ne wiase mu kyerɛ sɛ kane ne deɛ yɛwo ba ka akyire deɛ a na ɛyɛ ɛdɛ yɛgyegye wo so paa na nkamfo akora no wɔsan de no to ɛyɛ kuma wuhema ɛne na asɛe koraa hallelujah na wɔhyɛ ne suku ase ɛwɔ dwaso ha na wɔwie wɔ dwaso government school na maame Agnes agokansie na wɔdi mu akoten paa na wɔwie ne suku no ɔkyerɛ adeɛ sɛ people teacher ɛwɔ atwedeɛ a wɔyɛ Asante akyem ɛhɛyɛ na akyire no ɔbɛdwaso de nursing school no mu saa mmerɛ no na nursing school no na aba atenaseɛ nti no ɛfrɛ no dwaso de nursing school na ɔsan yɛ Sunday school teacher ɛwɔ asafo yi mu na ɔsan yɛ mmea adamfafa kuom apa ɛwɔ yɛn Presby asafo yi mu na Auntie Aggie ɛpɛ anigye paa wotɔka sɛ mebɛka sɛ entertainment na ɔbɔbra mmiri bi a atwa mu no ɔkyerɛ sɛ na ɔyɛ football akra a na agokansie no ɔbɔ bɔɔl ɛhyɛ goals ɛne ade na kyerɛ sɛ n'ani gye ɛyɛ agokansie ɛho paa na ɛnu bi duu yɛ ɛsɛ Auntie Aggie na ho mɔborɔ ne kyemma na yɛ mmea nti atowurɛnkyɛm bi ato abusua yi a yɛyɛ nana yɛ maame Auntie Lydia wɔnam baabi korɔ wɔnya aka akwanhyia na ahomete enti ma Auntie Aggie agyae n'adwuma too hɔ na wɔbɛtena ne maame kumaa yi ho ɛhwɛ no mfie dunnom maame da fam mfie dunnom ansa na Awurade ɛto nsa frɛ no ne nyinaa na Auntie Aggie ɛna ɛhwɛ maame ntiɛm a n'adwuma na wɔyɛ nyinaa no ɔde ɛtoo hɔ afei na n'ani nso sɛ bere a wɔtee 31 December Women's Movement no nso so maame ɛboaboa ɛdɔm ano mmaa titiriw ɛkyerɛkyerɛ wɔn nsa nnwuma ɛne adwadie sɛnea ɛbɛboa wɔn no nso so ɛbɛtumi atena wɔn ase ɛwɔ wɔn abrabɔ mu ɛno akyi nso so ne mma ɛne ne nananom nso na ɛyɛ n'ani gyeɛ sɛ ɔbɛboaboa wɔn ano na wakyerɛkyerɛ wɔn nnwom gospel song sɛ Presby nnwom yi na sɛnea wɔyɛ next teacher nso so na wɔkyerɛkyerɛ nkwadaa no nnwom a ɛno nso so ɛka nneɛma anaa n'ani agye ho no ho na awofoɔ no wɔn ɛpɛ na wɔn bɔ mpaeɛ nso sɛ wɔbɛmu mma bebree ɛwɔ asase soɔ na atumi ama abusua no nso so atumi agyina na Onyankopɔn wanyɛ Auntie Aggie aborɔ ɔmaa ne mmaa ne nananom bebree ma ɛsɔ n'ani ma n'ani gyee wɔn ho nso saa mmerɛ a meka sɛ Auntie Aggie ɛsiane sɛ Awurade ɛhyira ne mma ne nananom nti ɛmma 12 nananom aduanan wɔtwe
yɛbɛka sɛ nanapere no nso so aduonu akɛ sɛ awurade hyira nte ade paa ɛyɛnka bi ahyɛm ɛwɔm sɛ na yɛ maame yɛ nanan na wayɛ mmerɛdeɛ nanso ɛsiane sɛ onyame ɔno na onim yɛyɛ na wayɛ ma ne ma nti afe mpem 2 ne 20 mu bosome a ɛto so 2 ne da a ɛto so 2 na awurade ɛto nsa ɛfrɛ yɛn ɛnanan ɛwɔm sɛ ne wanyini deɛ nanso so ɛnanan gyan awerɛhoɔ yɛte ne suo yakoma ayɛ den nanso onyame otumi adeɛ nyinaa yɛ no si adeɛ nyinaa mu no yɛmfa asedam ma no ɛno nti yɛn nyinaa ka sɛ awurade yɛda wase sɛ mfeɛ bi ɔpɔn wama yɛ maame yi abɛtena aseɛ na n'abrabɔ nso asɔ wɔ awurade w'ani ɛnɛ wato nsa ɛde afrɛ no na yɛn nyinaa yɛka ne sɛ awurade w'ani no ɛnto ne kuku mu daakye bi yɛn nyinaa nso yɛbɛhyia ɛwɔ awurade anim ɔhene ba mpampama ɛhyia nante yie nyame na ɔma waa so na ɔgyeɛ nhyira ɛnka ne din daa amen asɔre mpanyinfo nyinaa ɛde sɛnea ɛmaa no so yɛka ɛna ɛbɛka kyerɛ adɔfoɔ ɛkyerɛ mu mmaa mu mmarima mu nkwalaa ɛne mu nketewa nyinaa ɛne sɛ yɛ maame Agnes Kaduna Kura sɛnea yɛwɔ ɔdɔma no no ɛne sɛnea ɔsi hwiri mu ɛdɛ ɛtɔ so February 2nd 2020 no yɛbɛka ne nyinaa no yɛbi hwiri 2 Corinthians chapter 5 verse 1 yɛma ne yɛ obi a na ɔwɔ ɔdɔ ɛde ma busua ɛde ma ɛma na yɛne sɛ saa bɛn na nka na ne bɛto ne nsa ɛde atwere no ɛso sɛ nyame wɔ adeɛ a nnipa ntumi ɛnyɛ bi ne sɛ ɛma ne ɛyɛ obi a na ɔtumi tu afotuo ɛde mama ɛde busuani biara nti na ne sɛ bi ɔbɛka biara no nyinaa yɛyɛ dɛ ɛgye ho na ɛma me asɛm a na ɔkata biara sɛ sɛbe ɔfom obi a ɛmfa nkyɛ no ɔno atumi ka sɛ mɔfa nkyɛ me na ɔgyae ama no ka ɛsɛ a ɔdɔ a ɔwɔ ma nnipa ntam yɛma me ɛyɛ obi a sɛnea maame di kakaeɛ ɔbɛfiri ma wo nti no na ɔmowɔ afahyɛ bi ɔmode ne sɛ nantwi afahyɛ da biara na ɔta akɔ ɔkɔa so no ɔkaa ne sɛ ɔmo fufuo ni ɔbɛkɔa ne deɛ yɛwerɛ ɛmfi da biara na ɔbɛtu yɛfo sɛ ɛma ɛne busua nyinaa yɛnka mom ɛnya somdwie ɛna ma nkɔsoɔ ɛba na yɛma me adeɛ baako a yɛde bɛka ne yie paa a madi ka ɛne sɛ ɔpɛ nkabɔ mu sɛ anuanom nyinaa bɛyɛ baako na nkɔsoɔ bi a wɔsɛ abusua no yɛ no aba so ama no yɛma me sɛnea maame bi kakaeɛ no ɔwɔ ma ɛdu mmienu a ɛsiane COVID-19 nti no ne ɔmnya ne tiri baeɛ but na wɔbɔ din no akyerɛ mu ɛpakyɛ wotoo din na wɔ ha a na wasɔre na ɔdi kan ɛyɛ ɔpanyin Kwame Daako
Ipachohana. Na otosu ye Madam Joanna Japan. Pachoha, I'm sorry. Nia otosu ye Madam Grace Adekumwa. And so no, it's a COVID-19 on TV Ama. Nia otosu ye Bian Dry. Odra and the sugar was a black at Japan. Now, Tosso ye, Junior Bayer, Madame Ujana Kudia, I have no Madame Abra Animal. No Tosso ye, Ura Pamia Penny, Onso Amman, and went to Yama. No Tosso, a Kufika, Onso Amman, went to Yama. No Tosso you, Joe. Mensa Onswa Amanone Wantiniama. Not also yet Madame Doris, Pacho Pujahumi. Yeah. Not also yet Madame Lydia Ochre Onosini. Not also yet Madame Patricia Onosini. And yeah, you chat to no. Yeah, catch it, Cobra AGGIE1. But always, if you are not of a funny mother. Now, you did chat to him and say, Yama means Sanya or Basoria, Mudo Domano, Nanitiva, or Obecono or Casa, Atinia, Yina, the Messer, Senda, the Jan Plain, and said William Petesa or Dono, oh, and Copodino. Also for Penny in Thomas. Pacho. Let's say unity and some kind of phones water to find out. In an affair, I can say, who behind one man will tear say a man who be a man who a man. Say a tear say it has never been. That's not a Musua who never been. Say a tear say, say a room, a man to form no idea. Amen. If I talk again, I said another time, no, I have friend of not to piano. Now, and a foreign dear, a friend until I came. Now, the icon is a prayer and part of wood every year. The wood will be again will be in a nap at the echo. Now, a bright taste news and answer and Hibono, you won't dream. Say in a night because he said of a pop, my name is Ariana and nothing. It's not a year day. So in Puna, we will tell you every year dance yourself in an there is not because yes, I did a dance section and said, in an anna, you a cock. And it is also enough with natural beer. We are from a home also, but said the baby, you did a dance here, my home in another community. It's not for the original hammer, it's with a reaction. Now, said what yes, later from my phone, your friend, Auntie Aggie, name that friend, and not every day answer Auntie Aggie, my phone, Auntie Aggie. When you pay him, not what you are not prepared by a city name, not what you be a mouthful. Or such a bank of him, or boy who bind, or do some of church as a teacher, and as a science advisor. Meaning, I don't know my past in crime. I don't know to me, your grandpa, and another force of I say, yet, let me come to me, you can see with me, I give. It's the same question I give you another share, I get part of my own. Now, sir, then a brow of brain now, the hard work is I believe I can let my game now. No more than none said it, they never will be ready to assassinate if you are nurse for, if you are great officers, and in what will be brave. Not a doom ready or such a thing, but now so then I learned to me and to say, it's as if when you focus upon me, sir, when you practice, no, so not go to a simple anything to be paid. You say, you know, she said to put your and to arms and now you're coming. Now, so I give out for a young friend and I'm for the giant. In a not having a misno attitude and a misno to be right more. I look at movie, I'm a waiting up a bra. It doesn't deal to actual train. Uncle Bonnie, I'm on an unconscious and it's for near what you or Kawashaka. Subject we are going out, we won't know you or what I will kill you. Not just in a nostril, yes, discipline, or change your answer, or mouth, and show him, or new beer audience. It is that I do my another night, I did here. You bet me up kind of a said, I don't name the name now. A casa and Russian as I actually not my own. You bet our brother up and a press it within focus, he got to away and
odumfo atu amraka ma amraka beko asa na na beko ni ni se betumi a ebie ke betumi kabisi enti de kan se na na no de ka he bia da o abia no dira ho kadi maye na arose chapter ka ereti ewe no ibe hunu o revelation hunu ebisem etodu na ndu yensa do kan se o se woti eni bi froso ahime pa ka se tre insha ka se insha no ho a ana se o wo oradi mu na ono mu na obinya ho so yi no sa na o so ka se ko ho mi ka tre o se sa ni pa na o mu o ka ho mi ka fi on free mu na o ma fa so ti bi di ochi iti de kan se anti ade rest in perfectly onya ko o fa mu si ye ko fi se bi ti e she bi dem fa bi amen amen Messeliti sorry and so earlier. Now it's a lady free so I can say just the shining before we were by the moon free sincere for you. Home they say amen for government every one brave. Now when you ma do what she you had a reason to do nine Pertera safawoda so manskabe ene yende she ba kon the dofo ba Penny Agnes na yija munye ba Penny Agnes kokia ye wo no atwaso ne mu na ofana so ba ni agro na okwagaji edie so aso ne mu na e ma me Agnes e kan na ku e ho na abon ho modern se le polo so bi tu e mo sorry eye 1964 e si 1965 no e ma me Agnes na oboa fra e chire se so na ade chire mu eno nti na abon ho modern so e wo na me fi e kwa ni mu no na ya re so na e ko ya ma me kakra no na ho odin a kan ne no de ba so no na so edwan and then ma me into master na fie we nyina mu no aso ne nya me na asofo ne penifo ekoho ekosra no ehwe no na na pedade didi ewu fie aba Penny Agnes okua ene de isem aye no eto grasa ko so ene mu we ja enchen ye nyina we de kase o ya ko mu se ewrade ono na wafo ne bra esemu se kokoda ahome anti agi manskabe da so azafu menina ese ewrade ene wonko ewrade fawisi amen ya da ke kafo na ase eto so Brahman for baby and near by a foria at the time.
Ogonichi Jono, Abawasa, Onoso, Abawa. Enti, ya papa, Kwame Nyako, Emmanuel, Onodi Asempano, Edema. I'm not going to do that, and I'm not paying. What's your for? Yeah, can I say? When you make any AGGIE. Sankautras now here was sitting a more and they are. Now, Kabaka said the airport way. A baby to my own energy. Yes, I say, I will quite chilly, young man. And you guys have an answer, yes, say, you might have a winning pen in the crowd. Everton. Now she and them. Obian really said, BBC, now to be BBC. It is out on Nipa on Yamifa, a dada cinnamon, some editor. And the Chinese area, we is so moon Yami, Nipe, and a yam. A baby of baby out in a demand. It is Casamino me and also. Diana was said, when Yami Atom and a more day, and then bread your baby with my bem, oh, yes, sitting a moon. The Bassa. I will say, see, and away. Will be 90 years. And now, probably, I'm a tenor boys who will weigh 120 years. Consider 6. One casa. Send way. Ya can't simply after him, I'm here and day. Now, maybe say, yes, so said that chain. You bet to me, I can be sapphire. As I'm going to get an idea to your home for another pay. Oh, yeah, a year, I was a California to do back. Teacher Moore and Son, the Pacific. Ecclesiastes chapter 11, 7, 10. Be bit man. 11, 7 to 10. Ọ̀sẹ̀ǹkàfọ́ tí dùbà kó tìṣe mú. Ọ̀sẹ̀ǹkàfọ́ ọ̀mọ̀ni tí dùbà kó tìṣe mú ẹ̀sán ẹ̀kọ́ kí mú dùbà kó. Ẹ̀sọ́ hàn ẹ̀dẹ̀ na ẹ̀yẹ ẹ̀niwá fẹsẹ̀ ehunu ẹ̀wíà na sẹ̀ onípẹ̀dì ẹ̀nfíẹ́ pii a ọmọ n'ani nye ne nyinaa mu. Na ọmpae esum ɛna no sɛ ɛbɛdɔɔso deɛ ɛbɛbɛ nyinaa ɛyɛ ɛhuhudeɛ. Aberanteɛ ma w'ani nye mmɔfra ase na nyɛ koma pa mmerantebere mu na fa wakoma akwan ɛso ɛne deɛ w'ani ehunu emu ɛnso hunu sɛ yɛn nyinaa nti ɛna Onyankopɔn de ɛbɛkɔ atemmuo emu. Na yi awerɛhoɔ firi w'akoma mu na ma adebɔne ɛmpare wo honam na mmɔfra ase ne mmeranteberɛ ɛyɛ ahuhudeɛ. Awurade asɛm yi. O Yesu na meyɛ nkwa firi wo. Mefrɛ wo ɛwɔ me wu. Wo hann a ɛfi so soro no mmɛme ne fam ha esom. When I papa, me money, my money, and me need a ready to be just a war to say. Oh, yes, oh, Miss
nyame ho adanseɛ srɛ sɛ bra sɛnea wotumi ahoɔden teɛ no na ɔma yɛn nso yɛn awerɛkyekyerɛ ɛwɔ yɛ asetena mu na yɛhunu sɛ twe yɛn a yɛwɔ gyidaafoɔ kɛseɛ bi ɛno nti ɛrɛ ɔdomfoɔ no yɛ ade sɛ awurade bɛmene ha fa ma so na ma ɛna yɛn han ɛwɔ anim ba yesu kristo nti amen adɔfo ɛwɔ awurade yesu kristo mu yɛakan ɛsɛ bebree ɛwɔ nneɛma ha readings yɛaka sɛ ohunu nnipa pii sɛ wɔn nyinaa wɔ ɔmo ayɛ wɔn anim ɛyɛ wɔn anim ɛyɛ wɔn mo nyame asiesie wɔn kora a wɔn da wɔn mo nyame na wɔn nyame kasa asiesie wɔn ɛna ɛna wɔn bɛyɛ adwene abasa yɛ wɔn wɔn akasa wɔn yɛ yɛ ɛsɛ na ɛsɛ ɛpɛ bebree yɛ kyerɛ sɛ ɛpɛ nwura firi sɛ ade wɔ ɛfɔ na ogu ɛbi ti deɛ ɛwɔ yɛn nko ayɛ no sɛ tumidie ne ahomasoɔ ne akɛseɛ ɛna ɛhyɛ onipa kɔma nanso ne nyinaa mu no onyame pagya ne nsa peteɛ bi na nsesan kɛseɛ bi aba wiase ebi ne covid a yɛhu ni wode nti korɔ hɔ nan yɛdi buro nyɛ yɛka ne yɛhyɛ bɔ akɛseɛ yɛka nsɛm akɛseɛ afei bɛyɛ sɛ bɛyɛ sɛ onyame sɛ ɔkwaseɛ wonim deɛ ɛwɔ ha me na mbɔɔ so ne asase ɛti wo kɔnaa wɔ me na bɛkyerɛ wo sɛ ne onyame ɔmakɔ ɛsɛ wiem ankyɛ nipa a nobody does it but I never do it. Anybody here just want my branch blame. Say your branch blame Nancy and what the other Nancy. You do baby, it was happy. If this are adventures, quite impressive. Now, so you wouldn't have one, and we are just you wouldn't have back to a young son. And the dog said, greatest thing of a man is his failure to think of for the future. I dare who will pass them, and what I said was them said, who will pay our first of that is a million. We are very focused this one, and the woman here will go on the branch of them, and then we'll find this already. Now, we're not back 19 years. And you again now go desperate. Not to be asking and the brother didn't stop. Never the day. Who said, Papa was what is all the impact? What was that? Now, affection said, and don't run to Pierre. Or you're so Pierre. And what I said, he was sent to prepare for his future. The greatest. Hallelujah. Okay, what was that standing on one night? Oh, my no, Papa. Everybody has access to that. What is what baby? The rest of the wedding and the hour has also come. Now, so, from yesterday, I'm getting but put it in a studio, all of that. And so, that what you have, no one is over comments. But this now was so and then look at her and say, depending now on my power. For my people, and to be a 1 minute stadium was a 7 or no training for us. 7 yesterday, I be a guy and to my baby of instant, we move 7 word. Yabby answer, if you ask me, we ask me. A power.
when this time comes. What should I say? They allow themselves to be lost in the tide of the presence of life and the deceitfulness of riches. When I was Wunya no nyam hunu wo hwa ho anya hwe mfrem. Ewi asu tumi a wunya ye, enu nti ebi dware wa musie ye, edi patumi. Ebi sara na do eso fundaka, edi pa wi asika na ahode ye. Edi no nya frem. Edi no nya ye. Minimo bi a wose wa pa wi ase ne ma brepa wo so fundaka, na wanya sika, asu ka bi a eso oni 4 cities. Oh, wow, play I won't yawn. And you know, decide them out. Will be out in Jen, but decide them out. 7 years, something, and a woman. What's our for the man? If we get the whole world and lose his food, every step and action we take must be in the light of eternal or eternity. Since we must all appear before God, the final judge. Mede ma samba we de metra we say ana mo bia na wutuo hweye ne ka sebe so nyame ani esa so no otem faxe a ere ncho betra konwa mu no wabu aten ye wotie biara ere hinta ya nwum ne sha nkura sa the pastor for the yankwa no nyame hu ne wa asem kapa one o ka kire sa asem biara me ka di biara me asem bisa sebe Yesu fe na what the pastor dem ha edi ewu okoko mi de no we no nanchen na wasa to no maka tire se wiase nya hyewa enipa ina be hye otemufo nanim anso ye nsuro Mufa kwa dia sundo na isuye odum nyina nya nkompo ne ona mi mu bro hu so afa mo aba de da yo nyamu wo Kristo Yesu mu anti na ni chebe o ma na nisi wo so no ma ni ko kwa ko no enya mo foforo enfiri ne enkusi da amen.
na na Kristo so ade enkwa abre ni fanyina Yesu se mene sɔre ne nkwa nia ɔgyimidie no se owumpa obenya nkwa nia ɔgyimidie nkwa yi mo no ewuda amen Petere anyoro de to so ahanso ade ɔtwe enso didi fotna dia fa woni a wona gemfa Mama ye ni ara ho asa wa na we ni adida so na mama ye ma ye ti so efise ye ni sa ye di ma foti ase wana we wo Awurade mu no e wo Nyankopɔn nsɛm na yaw bi enka wo efise ehira ne awufu a owu Awurade mu fi sesei ekoyi mohom ne se ane obehom ye fi won brɛ mu na wo dwuma edi won ochi na obiara owa ne ho anida so yi otew ne ho na wanya tre na efu osori emu chefa na etwaye nyina se yekopie Kristo temu adwa na anim ho na obiara anya ne ona ne nipadua so yeye papa o boni o se ne awoyeye no enti moma ye nwane akonomu proye a ewo wiase na moma ye pade ba ko enia nia eye no na onye ye nsemu moma ye kudidie bukano ensada na mama ya lati hainu mu etie no kra no na ya fa so to ya kra ho se ne Awurade kasa kire nya safo se di no kra kodu wo mu na mema wo enkwa abotire amen amen 7 8 na we fu yam Agnes Pukua, ya dina wana mno masa se ya kazi doti kile timu futu banku mfutu so konso ya de donya kupo mo bro ho ana kanso ana ma mi Agnes ona na no am se na ntiye wenzo fina na no na nkasa ese mampoku ya woni nyame mpo we fi kwada no children mami nantiye we di bia ni so do fu bi aso ni nyame mpo we fi ko fi kakari ele kwabna yewu ene
ya ani abusuafo na no ni we fen sonum enche wasika no fo ni nyame nko ipatwo e free and sonum no so the count the man and sonum ma as mama. Amen. Amen. 8 or 5. Afeja ba mama me no tie. Oh, yeah. Daddy can the map to jump on your book. The guy might be done jay, why. I'm a bonny beer kind, never crown as soon game. Yet also, the man just surprised me as a company for near so for them. How much I'm never be game and the you are the man just surprised as a Punani just made so my back home. Somebody will be bored to Jam and the fair. And the same I'm Mr. Awkward said, as some of you on my ammonia and yes, we and send me a 4 which you're watching. I mean, 90 years. Amen. Mama Yanisha, Papani, Agnes, what they want to 10 years, and that they were 20 years. When I'm in Quadash, you know, sorry, dear children, and when I be sure that was done at the year, and I should do. When you know, so you're going to perform the mission to Queen. The radio is to do again, you're going to know and the money and that and the happy. Amen. I was saying, I said, I'm Mama Bibia, come on, and a Panama met a whole year. Bye, to send me out. I see you. Amen. Inani uno ni pada